Mpakyɛw asɛm no nyinaa ne sɛ mehuu abaayewa bi a yɛfrɛ no Maame Sɛwa. Ɛyɛ on the 8th of March 2022. Mehuu no mede ɛpɛ asɛm to n'anim. Yo. Ɛma ɔte m'ase na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ ɛba baako. Okay. Na mebisa no sɛ na bɛrima no a ɔne no woeɛ no wɔ he? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne bɛrima no ntam ate, wɔn agyae. Nti ɔpenee so maa me ne no tenae. Me ne me ne kyerɛ a ɛkyeɛɛ me maame ma me ne no nyinaa bɛkɔɔ asɔre baako ma me ne no kɔkyeaa me sɔfo. Kɔ he asɔre? Mpakyɛ mekɔ God of Liberty. Ah, ɛhɔ deɛ mpratwe yɛ firi ɔho yɛma mo lances asere kwadu asere ɛdeɛ wakyerɛ toa so ɛ. Nti me ne kɔkyea me sɔfo no afei yɛtenae yɛtenae na me sister ɛpɛ adwuma maa me wɔ Kumasi Mo. ɛna me baa ha bɛyɛeɛ. Gya wodi paa krakra. Nti mewɔ ha no ara mu na Ɔfrɛɛ me sɛ ne ho mfa no, nti maame sɛndee sika maa no sɛ ɔngye na ɔmfa nkɔtɔ nnuro aduro. Nti ɔkɔtɔɔ aduro no, bɛyɛ 2 days time na ɔfrɛɛ me sɛ still na ɛnkɔɔe. Na me baa, mefiri Kumasi baa Abɔfoɔ. Nti me baeɛ no na me ne no nyinaa kɔɔ hospital. Nti ɛkɔeɛ no, ɔno na ɛkɔwuraa Ɛɛ ɔne dɔkta no kɔdi nkɔmmɔ. Nti ɔbaeɛ no, opie baeɛ na mebisa no sɛ adedeɛ a wɔn se dɛn? Wɔn se ɛɛ dɔkta no se wɔnyem. Na me se oo, ɛnneɛ sɛ asɛmpa. Nti mebaa fie, me ne no nyinaa baeɛ na mede metoo maame anim sɛ na ɔbaa no a me ne no te no, wafa afuru. Maame nso so gye pene. Nti mesan faa kaa kɔɔ baa Kumasi na ɔno kaa wɔ abɔfoɔ hɔ nom. Na Kwadwo, mmerɛ a na wowɔ Kumasi no, na yɛ a wɔbɛsra wo? Mpakyɛw, mewɔ Kumasi no, wɔbɛsra me. Oh, okay, wo nso wokɔ abɔfoɔ a, kyerɛ sɛ obiara nim sɛ wo ne naa na ɛte? Abɔfoɔ deɛ, obiara nim sɛ me ne no te. Mo, kasa, piesie. Nti meba, mesan baa Kumasi no, emu ara na mesan yɛ na adwuma no a meyɛ meyɛ no Kumasi hɔ no, na ɛmmoa, ɛmmoa. Nti ma me firi Kumasi hɔ saa baa Abɔfoɔ. Nti me baeɛ no, dan no na mete mu wɔ Abɔfoɔ hɔ nom no, me me tu kɔeɛ no, me maame panin baako na ɛne dan. Nti ɔno no baeɛ, ɔbaeɛ no na ɔbɛtenaa ɛdan no mu. Nti me baeɛ no na kyerɛ sɛ afei na ayɛ sɛ mekɔpɛ ɛdan no bi Na hann. kyerɛ sɛ mmerɛ a wohyiaa Maabena na wonni dan? Na mewɔ dan. Ah okay. Na mewɔ dan me ti ba me tu kɔɔ kuma me kɔɔ Kumasi no ɛna na yɛ maame panyin baako Nti na agya ɔgyee ne dan? nti ah mekɔɛ no hɔ ɔbɛ ɔbɛgyee dan no. Okay. Nti me baeɛ na ayɛ sɛ mekɔ kɔpɛ dan no bi hann na girl no ka kyerɛ me sɛ oh ne fie ɔ ɔno nko ara na ɛda ne dan mu nti me mmra mmɛtena wɔn nkyɛn wɔ wɔn fie hɔnom. Nti me nso mekɔtenaa wɔn. Wokɔɔ Salome. Mpakyɛw ae. Mmɔ. Nti mekɔtenaa wɔn nkyɛn wɔ wɔn fie hɔ. Wɔn adwuma biara a ɛyɛ sɛ wɔn adwuma biara deɛ, mesuaa mason kakra. Nti mason work biara a wɔn adwuma wɔn fie hɔ deɛ, me ara na mehwɛ yɛ biribiara de ma wɔn. Nti yɛtenaa mu na wɔyɛeɛ. Ne hospital kɔ ne biribiara, ɔkɔ hospital me ne no nyinaa na ɛkɔ hospital. Me no kuta ne bag na me ne no kɔ. Ee, ne ɔnim ɔdɔ di. Mm. Nti biribiara hɔ bi hospital. Kɔkɔben Kwadwo Boakye no no. Nnɔfo ase Kɔkɔben Kwadwo Boakye. Twa wɔn ato ne kɔn ho kɔma no ase. Yɛn toa so ɛ. Nti hospital ɔkɔ nyinaa deɛ me ne no ara na ɛkɔ hospital yɛyɛ biribiara. Nti Ɛte ɛwɔ hɔ nom a nti nyinsɛn no mu yale yale yaleɛ saa ɛna a ne ha ɔkyena ne ha ɛna ne ha ɔkyena ne ha saa nti ɛkɔ ɔmo gye no to hospital ɛwɔ ɛɛ Maase St Patrick's ɛna doctor no kaa sɛ ma no mpagya adeɛ a ɛmu odu ma no nkoto hɔ nso ɛnkyɛ ɛbaa saa no na me na mefa pan si me ti ɛkɔ nsuo. Me na mesi ne nneɛma, esi akwadaa no a ɔka yɛn ho no nyinaa nneɛma. Ɔno ne ba no a. Ɔno ne ba no a ɔka ho. Abɛku no a ɔde no baeɛ no. Mpakyɛw ɛ. Yoo. Me na mesi akwadaa no nneɛma. Sɛ mo deɛ mo si etumfoɔ mo nti. Esi ɔbaa no nso nneɛma. Esi ne drɔs nyinaa. Mpakyɛw ne deɛ ne nka ho. Na dɛ na ɛnyɛ hwee sɛ na ɛnyɛ wa na aworɔ. Na ɛsi ana ayɛ deɛ. Oh Ɛyɛ deɛ mpakyɛw. nka ho. Kasa. Kasa yi. Nti me na mesi ne nneɛma ɛne biribiara. Ɔkɔdware a me na mesa nsuo de kɔsi no adwaeɛ. Ɛma no dware, yɛ biribiara, gyedɛ ɛyɛ sɛ meyɛ ma ɔbaa no deɛ, meyɛ biribiara de ma no. Nti awoɔ kaa no no, me ne ɔmaame nyina na ɛde no kɔɔ hospital wɔ Maase. Nti ɔwo wieɛ no, me na meyi sika, meyi sika de ma ɔmaame sɛ ɔmfa ntuatua ɛka. Gɛɛ ne maame? Gɛɛ ne maame. Me ne ɔmaame nyina na ɛkɔɔɛ. Nti ɔwo wieɛ no, na meyi sika de ma ɔmaame na ɔmaame de tuatua ka no nyinaa. Nti adeɛ kyeeɛ no na ɛyi wɔn, ɛyi wɔn na ɛde wɔn baa Edom bae. Nti yɛbaa fie no, ɔma ɛɛ maame a anka ɔba wo no, maame na sika bie ka woda ɔba nkyɛn. Maame no anna ne ba no nkyɛn da. Me ara na meda akwadaa no nkyɛn. Me ara na. Adɛn yɛ no operation? Mpakyɛw daabi. Yo. Me ara na meda ne me ara na meda ne nkyɛn. Me ara na menoa nsuohyɛ mimia ɔbaa no. Me ara na meyɛ me ara na meyɛ biribiara. Kasa. Kasa na sɛ wo breki breki woyɛ saa wobɛma show na ayɛ slow. Mea na mea na meyɛ biribiara ɛde ma ɔbaa no. Mm. Nti sɛ meda ebi wɔ adeɛ san na sɛ nkwadaa no da hɔ nom a sɛ ɔbaa no ebi wɔ no ada nti mefa baako ɛde ne to. Na ɛsɛ ntaafo no yɛ mmaa na mmaa mmienu. Mefa baako ɛde ne to me nan so na Mada yɛ na maka me nsa abɔ na mede ntoma agu me nsa na mede baako ato Na ɔbaa no ada. me nsa so na ɔbaa no ada. Mo. Nti sɛ bi wɔ hɔ a ɔbɛda a ma no twe nufoɔ gu feeding bottle no mu na nkwadaa no wɔsɔre a na mede ama nkwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa no Ne wada. nyinaa woayɛ saa adwuma no nyinaa sɛ okunu pa a, ɛyɛ ɛdeɛn na akɔba? Nti. Yɛmfiri adwuma no a wayɛ, nnwuma no dɔɔso. Mese megyaa ama waka nnwuma a wayɛ a, ɛbɛduru baabi koraa bɛka sɛ ɔde ne kɔtena adwaeɛ dware no. Mehwɛ ne w'anim no a wode te hɔ no a, adwuma a wayɛ no dɔɔso. Mhm. Nti mpakyɛw, mmerɛ bɛ ɛbɛka bɛyɛ akra me na nya 4 months ɛna ɔbaa no bɛka kyerɛ me sɛ nkoraa no ɛnyɛ me mma ɛne nkoraa no. Ɔbaa no a wa wahwɛ nyinsɛn no. Nyinsɛn no, ɔbaa no bɛka kyerɛ me sɛ. Wokɔyii ne hospital. Hospital no, ɔka kyerɛ me sɛ nkoraa no. Gyina hɔ. Na kokoben kɛse no bio mu na asan aba no, Aduabɔ mpɛ wiase da. Ne sɛ wei deɛ ɛne wobɛkɔ tuom kra mu. Bɔkyere wa nso ayɛ wura di akyɛm ɛyɛ wɔ ɛbɔ ɛyi ɛsɛ takyima anaasɛ fa kɔsi abura so wobɛkɔ atebu eti wode nya botan why na meba kwadwo eti edi sɛn ansa na ɔmo bɛka awosi munya 4 months ɛna maame sɛ waka kyerɛ wo sɛ nkura no ɛnyɛ me ma ɛdeɛ na si nti ɔka saa. Yɛwɔ hɔnom anwummerɛ. Mode ne picture baeɛ anaa? Momfa nto nkyɛn ma yɛn. Yɛwɔ hɔ anwummerɛ ɛna ɔnyaa ɔyɛ call, me ne nya na ɛwɔ dɛm na ɔyɛ call. Nti ɔyɛ call no wieɛ na ɔbisa me sɛ ne yɛtwa nkwadaa no picture bi ato hɔ nom. Ɔbisa sɛ nkwadaa no picture no wɔ he na me sɛ ah na this time wobisa me nkwadaa picture wode yɛ dɛn? Saa. Afei hɔnom ara na ɔhwɛ aseɛ ah nkwadaa no nyɛ wo mma ne wɔn. Na se ei. Na mese, Ah, asɛm bɛn na woka no saa no? Nti ade kyee, asɛm no kɔpuee sɔfo no anim, na sɔfo frɛɛ no. Nti ɔfrɛɛ no a, ɔfrɛ, mekɔ, mekɔɔ fie kɔfrɛɛ no sɛ ɔmmra no, na ɔno ɔ, ɔkɔhyɛɛ dan mu na ɔne ɔmaame redi nkɔmmɔ. Nti deɛ meteɛ faa m'asom no a ɔkae ne sɛ, Nti m'ani tua wuo, na mekɔwu ana? Nti Hwan na ɛkaa saa? Maame Sɛwa no. Ah. Nti yɛbaa sɔfo no hɔ wieeɛ no, na sɔfo no ka kyerɛɛ no sɛ, Sei ne sei, asɛm sei na mɛto n'anim. Na ɔse, O, papa, ɛnte saa, na ɛyɛ agorɔ na ɔreka di. Wɔ sɛ asɛm yi nyɛ asɛm a yɛka di agorɔ. Nokorɛ. Sɛ wokae na ɔde biribi bɔɔ wo a, na saa no hwan na ayɛ? Nti asɛm yi nka biom. Na ɔse papa menka biom. Nti yɛbaa fie bɛyɛ week time na ɔsan hyɛɛ aseɛ, nkwadaa no nyɛ wo mma ne wɔn, nkwadaa no nyɛ wo mma. Na mese nyɛ me mma, na hwan na ne mma ne nkwadaa no? Asɛm a ɔbɛka akyerɛ me ne sɛ, ɛɛ boy no a ɔno na awo ne first born no, ɛyɛ boy no mma ne nkwadaa no. Ei! Na adɛn na kyerɛ sɛ Kwadu wokɔfa no no wohwɛ a na ɔnyem dada anaa? Wo ne no tena dii sɛn ansa na nyinsɛn no reba? Me ne no tenaeɛ no ɛdii bɛyɛ one year, one year mu ara na nyinsɛn no ɛbaeɛ. Anaa wosusu sɛ na boy no san dii anaa? Yɛn mpanyinfoɔ kɔhyiaeɛ na yɛtenaa ase kaa asɛm no, asɛm a ɔno ka ne sɛ na Ɔwɔ me hɔ, me ɔkra me sɛ ɔɔkɔ ɔpapa wɔ Kumasi a, na wakɔhyɛ boy no hɔ. Boy no nso wɔ he? Na boy no wɔ Kuma, na boy no wɔ Kumasi, seesei boy no yɛ adwuma wɔ Abofoɔ. Enti na kyerɛ sɛ ɔne wo wɔ hɔ nyinaa no, na ɔne boy no nso redate? Redate. Ɛna ɔhwɛɛ wo ara maa wo no wohyɛɛ nyinsɛn no? Mpakyɛw. Na nyinsɛn no, na boy no nso hwɛ bi? Mpakyɛw, daabi. Enti seesei deɛn na wopɛ? Mpakyɛw, nti mede bɛdan mo sɛ mesrɛ mo mmoa me. Yɛnyɛ DNA anaa? Mpakyɛw, na me nsa nka me mma. Wogye di sɛ nkoraa no yɛ wo dea? Mpakyɛw, nkoraa no yɛ me mma. Because sɛ yɛsɛ ɔbɛrima a, ɔbaa a ɔni ɔnyem na ɔnim okun Kwadwo. Mpakyɛw, aane. Ɛwɔ mu saa but nkoraa no ɛyɛ me mma. Na w'ase nso deɛn na waka fa ho? Ɔno, ɛkɔhyiaeɛ no a, Edi kan, mede too mekɔtoo maame anim a yɛkɔɔ maame no hɔnom, m'ase no hɔ no, asɛm a m'ase no ebia no kae wɔ maame anim sɛ, ne ba no, ebia na ne ba no nyem na me na minnim nyinsɛn. Na ɔpa kyerɛ sɛ wohyiaa ne ba no, na ne ba no nyem. Ne ba no nyem. Me ba ne ba no mehyiaa no so na ɔhyɛ family planning. Me na maa ne sika maa ne kɔ yiiɛ. Hwan ne anya ni? Maame sɛ woara ankasa. Bi a na ɛnte saa, Kwadwo Nyabotere. Aha, maame sɛ woa. Na wo te sɛn? Nyame adom yɛ. Nkwaraa ne ho yɛ? Nyame adom koraa. Meda ase paa sɛ wie wagye sɛ wo ne wo maame bɛkasa. Why? Bio maame. Wonim Kwadwo Kunadu? Ɔsɛ ɔne wo na ɛte ara kama, nyinsɛn baeɛ wahwɛ wo kama. Afei wonyaa abosome nan no, wose nkwaraa no ɛnyɛ ne mmaa, na nokorɛ bi wɔ mu. Mepaakyɛw. Ɔno nso me sɛ na mesɛ no na ɔsi n'akyi na mesi no nyinaa na na mesɛ bɔ. Maame, Na n'agya na bɛfa maam sɛ aduaduo wa, no. maam sɛ wa, mmerɛ a Maame. wohyia no no, na wonyem dada anaa? Mepakyɛw daabi. Na wo ne no tenaeɛ ansa na nyinsɛn no reba? Meka ma me ne mo fa me na nhyia. Menim days a menim. Wonim days a woyɛ dɛn? Menim yɛ. Na saa tam no na wo ne Kwadwo na wo ne ne nna? Na wɔnni abɔfoɔ hɔ. Maam sɛ wɔahwɛ nkwadaa no na dede no. Aha, na maam sɛ wa meka sɛ bra wo ma ka me invite wa ma waba soa me na me ne Ka me pɛ sɛ wo ba. Akwadaa korɔ mo nyine nto ne nkyerɛ akonnwa mu baabi ne yɛntoa so. Sɛ wa mese nka bra na me yɛ wo nso yɛntie wo deɛ anaa. Wo madam wo ba Kumasi aa ne abɔfoɔ no wɔma wo mma me aa me ne no bɛkasa na masrɛ kwan ama wo anaa? Efisɛ bɛɛma yi n'ani abere o sɛ wa wɔso wɔbɛbɔ dua o. Ma wo se. Mese bɛɛma no n'ani abere wɔso wɔbɛbɔ dua wo pene so. Ahemfofoɔ nyinaa frɛɛ koraa so wɔantumi anka hwee. Asɛm no bu bɔn. Na Wɔkɔ tie, dua no. tie mam sɛ waa, adɛn na wonim sɛ nyinsɛn no na ɛnyɛ ne dea, nso na ɔma wo sika de kɔ hospital, wɔse wokɔ a ɔno na ɛkɔ, ɔkuta wo bag, nokorɛ bi wom? Wɔn no, saa asɛm no, mema ɔnyɛ adwuma o, me a na mesɛ no, wɔn nso na na mesɛ no. Ɛnyɛ, dabi, na ɛnyɛ adwuma a ɔnyɛ asɛm. Na wo. Wɔn nso wɔn sika, me a na me sika kɔ hospital. Baasa na wo ne wo ne ne na na wo da so nso ne ne wɔ hɔ anaa? Ayi nka ɔno kɔ na ɛna sɛm. Ah, na adɛn na. Meka kyɛ meka kyɛ sɛ yi nka ɛnyɛ ne dea. Ɛna ɔso so nsia me nfa ma. Ah. Woka kyerɛ no sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea na ɔse kyenkyen a ɔpɛ. Ɛna wo nso pere so na ɔredi wo gu so. Na bɛrima no a na wo ne ne nyem no, saa tam no ɔwɔ yi. Wɔn ɔba efie bɛka kyerɛ me sɛ me me nyem. Ɔbɔ dua nyinaa wɔ ho. Ɛma maame fa maame da ne dua no. Ɛna ɔse sɛ me ne deɛ nyem a mɛkyerɛ saa de sɛ mɛwo. Me nyem so mekora me brɛ paa nkora nso mo sɛ bɔɔ no ɔmo nsɛm. Ɛsɛ mam sɛ waa mepɛ sɛ megye kɔɔto nkrataa na yɛkɔyɛ DNA me ara mɛtua ho ka wo pere so. Mepakyɛ DNA no deɛ menni sika yɛfrɛ mpanyinfoɔ sɛ yɛba yɛbɛyɛ DNA Me ara mɛtua. M'abusuafoɔ sɛ ɔmo nni sika biara Me ara me deɛ mɛtua menni nti mɛ DNA. Me ara mɛtua because bɛɛma yi ɔse wahyɛ wo wahyɛ wo deɛ a na ɛyɛ sɛ Nokorɛ da adi, sɛ ɛnyɛ ne mma a, baabi a wopɛ biara, wo nso wobɛtumi de no agyina so agu w'anim ase. Ɛyɛ ne mma a, na wagye ne mma. Enti, ɛyɛ nneɛma mmienu. Meto nsa afrɛ wo, Yawoada. Sɛ woamma a, Yɛde kɔɔto krataa bɛbrɛ wo na woaba kɔɔto na kɔɔto ahyɛ wo na woayɛ DNA ne ahwɛ sɛ nkoraa no nyɛ ne mma a why? Deɛ mɛtumi ne waka ano no wopene so? Mese wobɛyɛ kɔɔto bɛhyɛ wo amoa yɛn. Enti ɛyɛ nneɛma mmienu fa to so. Akwadaa ketewa te sɛ wogyina hɔ yi, na ɛ, mo deɛ yɛtɔ mo fo a, wɔbaa sɛ waka kyerɛ wo sɛ wɔnyem, ɛnyɛ wo dea, wo se mepɛ, ɛde adea, adɛn wonwo, yɛasa wo, Maame. nti na wohia ba. Maame, sɛ ɔgyina ha ka kyerɛ me sɛ me, ɔka kyerɛ me me sɛ wɔnyem, na me se mɛgye a, maame na ɛtorɔ na girl no di. Efisɛ m'adwene nyɛ koraa no a, ansa mintumi nwo nti, mɛkɔ akɔgye obi nyinsɛn. Ɛnsɛ nka memfa mma ha sei sɛ mma bɛgye me mma. Efisɛ minim sɛ. Mesi diifoɔ 2400 me ara mɛtua. Mo wie pɛ yɛkɔ ligae. Nokwasɛm. Yɛbɛ serve m'abena Oh no yes. ɛne ne maame Ɛmo krataa mm. na kɔɔto akye wɔn ama yɛakɔ DNA. Nokwasɛm Judge. Na mmaayewa bi bɔne a wɔdi no ehu. Wonim sɛ wo ne bɛrima foforɔ twe mpena. Wo ne wei nso retwe mpena. Kyerɛ sɛ ɔnyɛ nkwasi adwuma. Wei di ma no, wei di ama no. Me sɛ kyɛn problem. Hello. Me pa kyɛw me gyina so. Ɔbaa pa ma ɛ. Yɛ na. Pa kyɛw na ho te sɛn. Pa kyɛw awurade adom me ho yɛ fa. Yoo awiei ɛwɔ ha na abranteɛ bi ɔsɛ yɛfrɛ no Kwadwo Konadu. Ɔne wo babaa yɛ asɛɛwaa a ɔnni afuo. Nyinsɛn no nyinaa wabrɛ ho a ɛde mu akoten a wɔwo wie nya abosome nan a mo sɛ mma no nyɛ ne dea na ayɛ bɛrima dada a Ɔne sɛ wawoe na ne mmaa nti yɛnka bi ma no. Yɛn nso yɛfrɛ sɛwaa. Ne nkyerɛmu ne sɛ ɔne wei wɔ hɔ no na ɔne saa bɔe no wɔ hɔ. Enti ɔno na ɔnim bosome koro a bɔe no ne ne daeɛ a wɔnyemoeɛ. Ne yɛse yoo yɛdeɛ yɛde mmara na ɛyɛ adwuma nti adeɛ wei deɛ yɛbɛtwa no yɛ DNA. Ɔno nso sɛ wɔmpɛ ɛne sɛ Wa wo de afre yafrɛ wo ɔbaa fɛfɛ. Mama, asɛm no yɛakɔtua akɔka. Ɛyɛ nokorɛ, me ba na ɔne me woeɛ. Yɛakɔtua mpanimfoɔ anim akɔka. Na abusua so maa wɔn sɛ wɔn nyɛ DNA. Ɛna abusua no sɛ DNA deɛ ɛho nhia. Wɔn nyinaa yɛ abusua baako nti wɔn ntwa so. Ɛna wɔn atwa so. Ɛna akwadaa no de mma no asan akɔma okunu dada no. Na me mabisa me ba no, me ba no koraa madi no dwuma papa. Mamfa me ba no ho ankyɛ no bɛsɛɛ, efisɛ me mehuu sɛ bɔe no fi fie hɔ. Ao Nyame nhyira wo. Me mehuu sɛ bɔe no fi fie hɔ. Dɛ ɛkɔbaa saa no, me ba no madi no dwuma. Eti akwadaa no nana frɛɛ me ɛmaa asɛm no kɔtiaa wɔ mpanimfoɔ anim kaa asɛm no. Abusua no se Aba deɛ yɛn nte mo ho mma nso wo ma ka amene sa. Mepaakyɛw. Nti me hwɛɛ me nsɛm na awie no fie a mo frɛ me sɛ ɔde me aba Sompa TV a mo Ɔbaapa frɛ Nana me. Yaa, mehwɛ wo a wo ho fa ankasa wo ho yɛ sa w'anim woyɛ pirimani. Maame Musa abranteɛ no papa ne yɛaka asɛm no ama wagye atom awie na adɛn deɛ bɛɛ biom sɛ mo mo mpɛ DNA bi ɔmfa akora no nkɔma wɔ papa na deɛ biom. Mpakyɛw nkaa sɛ Eh mempɛ DNA. Yɛkɔ hyiaeɛ no a ɛkasa no abusua no ɔmo abusua no a ɔmo abusua no deɛ ɔbɛtena mu no se me me nkɔ nkɔyɛ DNA me me nkɔ nkɔyɛ DNA. Eti DNA no wobɛyɛ? Mpakyɛw mɛyɛ. Ɛwo ni sika? Mpakyɛw ae. Mɛyɛ ama wo. Mpakyɛw. Ɔbaa pa Nana Yaa wɔse wɔ DNA no ɔpɛ ɛho ka 2400 me ara mɛfa. Ɛnneɛ Mama me so megye tom. Yoo. Megye tom. Ɛneɛ Nyame boa a Adwoada DNA me yɛbɛfrɛ doctor no mepɛ sɛ waa wo ba wo te hɔ bi me te hɔ bi ne yɛnfrɛ doctor no na ɔma yɛ date na me a mentua. Mepakyɛw ne deɛ menni problem megye tom. Na asomdwoe mmra why. Mepakyɛw mate. Because mmaayewa mmienu deɛ Nyame amfa fie na biribi ba mu ɛbɛyɛ me ya. Bɛyɛ me ya paa. Yoo nti yɛntwa so. Ɛtoada mesrɛ wo bra na memfrɛ doctor no a ɔbɛyɛ no na onie onie nneɛma a wobɛyi. Sɛ mo ara mobɛtua sika no ayɛ DNA no adeɛ a, mepene so. Me ara mɛtua na yɛnhwɛ baabi a nokorɛ no da. Why? Me nso meda ase. Nyame nhyira mo. Nyame nhyira wo. Ɔbɛyɛ akasa yie papapa. Baatan papa nie. Ɔso wadi ne ba no dwuma because na ohunu sɛ aberanteɛ yi ɛba hɔ. Enti ɔntumi. Nanso agya ɔba a ɔnyem ɛna onim wɔ kunu. Enti Konadu, wo maame, menni bi deɛ. Nanso m'adɔfo no a ɛwɔ aburokyire, yɛbɛboa me 2400 sɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa mmaayewa mmienu no yɛnkɔhyere wɔn nti mɛtua ne ayɛ DNA no na results no abɛda dwa. Wate? Na w'anim ayi nkasɛɛ no sɛ wo nso ɛnyɛ wo a ɛna woayere ho so obi ma wobɛgye nso a yɛahwɛ sɛ wo nso a na ɔno nso bɛrima korɔ no ɔno nso mato ama ne no.